Akwa na nkɔ sukuu sɛ sɛ ɔyaresa da dɛm hɔ no deɛ ɔpɛ ne sɛ nka bɛba na nka mesu mekyɛ agya adwoɔ ade yɛ akwa no awu ɛnyɛ saa ma me sika ama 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 Twɛn! Ao! Yee! Ɛnhyɛ wo ho a! Ɛni wo ho a! Ɛnhyɛ wo ho a! Abuu! Ɛmfa hia nka nkwaseasɛm. Ɛretene Ade a woyɛ no me kra mpɛ o. Ɛnyɛ biribiara me me wife deɛ saa na me ne no di agorɔ. Wo ne wa na edi agorɔ. Wo ne wa na edi agorɔ. Ɛdeɛ na ware baako ama ba ama me ho tete me sa. Me ho kyere me, me ho hyehye me. Abotere abotere ma. Kyekyere. Oye nyame nipa odi gye me mu. Nyame nipa ɛne me so wa ba ka. Me ba ne yare dadeɛ mu o. Abotere. Asɛm bi enu a yɛde sika ne twam. Abotere. Twa ɛde asɛm ne. Me de m'ani ato o. Yɛ na ɛtɔ da na ɛyɛ awerɛhoɔ o. Na wiase sɛ ɔne ɔbaa tena sɛ ɔho kyerɛ paa na ɔtumi wi sɛ a, wodeɛ me nuanom ntumi mfa nsi o. Hwɛ, ɔbaa me no wɔte nyɛ sei na ne nnoɔma teɛ. Eh, nansɛ mekɔyɛ adwuma bi a na asɛe, mekɔyɛ adwuma wei ne ayi madi, mekɔyɛ adwuma wei ne apam me, mea menya sika boaboa sika no kɔtɔ anwea kaa. Mese anwea kaa ne gya tom ahye sɛ duro bee. Mese deɛ me ho kyerɛ me ne kaprɛ. Na ɔbaa me no wɔte makɔ ahokyerɛ mu. Wotumi yɛ dede ma efie a yɛte mu, obiara te me nka sɛ ɛnnɛ deɛ kyenkyen atwa menni hwee. Ɛnyɛ sɛ nso na n'abrabɔ no teɛ. So wohu? Adɛn na mmaa ɛtɔ da a mo hɛ hmm. Twɛn Ɛfɛ sum bɛbrɛbrɛ so. Twɛn w'asoɔden w'asoɔden. Sɛ wohwɛ me a Ɛnyɛ sei na na meteɛ. Nti na mehu kora me nwanwa sɛ wampa hwɛ kaa wo tim. Nti meyɛ huu sɛ ɛyi Anointed Palace Chapel no bɔ ho anam sɛ kai ɛretsen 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 ɛhyɛ wo ho ana ayɛ koom. Wone sika ayɛ din ahiafoɔ ma ne twɛ. Kasa na metie o. Twan ka kyerɛ wo sɛ bra sɔre. Na Iron Ball Nyankopɔn no, wɔn deɛ wɔyɛ nnipa yie. Ɛyɛ ampa. Meka kyerɛ wo sɛ bra, adɛn na woamma? Ɛɛ, kyerɛ sɛ, ɛyɛ kyerɛ sɛ, ɛnyɛ sɛ mamma o. Na wohu sɛ asɔre, meyɛɛ sɛ meba no, na mesusu ho koraa kyerɛ owufoɔ bi sɛ me, seesei adeɛ mepɛ sɛ mekɔ asɔre. Ae, ɛnna ɛmfiri Nyame, ɛnna sei na sei na sei. Nti wɔkaa saa no, na asɛ ama m'adwene mu ayɛ me bebree. Hwan, hwan, ɛmfiri Nyame na ɛfiri deɛn? Hwan na ɔno deɛ ɔsɛ ɔfiri Nyame? Enti ahokyerɛ yi sɛ wonam mu nya animguaseɛ, ɛno nso firi hwan? Bisa no. Ɛno nso firi hwan? Ahokyerɛ a wonam mu yi sɛ ɛno nso firi hwan? Ɛyɛ bronsam. Ɛyɛ bronsam. Ne sɛ sɛ woahyia sɔfo yi ama no aka kyerɛ sɛ bɛsen na bra sɔre na abɛnya wo fa ho deɛ na woda ho toɔ na hia dɔkoro yɛ. Wogyegye mi o. Masɛm akɔyɛ kyenkyena atwa. Wogyegye mi o. Kɔko hwɛ hwɛ na hwɛ m'abrabɔ. Afei na magye adie. Hwɛ na hwɛ m'abrabɔ. Wahu sɛ hwɛ ewiase ɔho sɛ Nyame twetwe wo de wokɔ yiyedie mu a, na bronsam bi nso si akyire na ɔtwetwe wo de wokɔ ɔsɛeɛ mu. Wahu sɛ meyɛ sɛ meba asɔre na nkurɔfoɔ polutu m'adwene. Sɛ nka meba asɔre a nka Nyame boaa me ɛma Saa Nyame hyiraa nkurɔfoɔ me. no a wɔn polutu w'adwene, saa nkurɔfoɔ no ara wonam ahokyerɛ mu san bɛsra Wɔn wo. mfiri me! Hwɛ deɛ Nyame ayɛ wo! Wo paa wo ni yie, hwɛ deɛ Nyame ayɛ Sɛ wo! ne me paa me ni a na ɛsɛ Kwaku Bɔfoɔ na aduro no yɛ o. Na aduro no yɛ. Na sɛ aduro no yɛ paa. Ah, ɛɛ, ɛyɛ sɛ akyea na emu yi, ɛkyɛ abɛbuo biara. Me ara na mekaeɛ. Wei deɛ akura sɛ wakaw no wanyɛ anwe. Mesrɛ wo, ɛnɛ medi w'akyi na akɔ asɔre. Ɛnɛ me kyinkyɛ I'm member of AP saa. Wɔsi agye wɔn nsam oo. Ɛnna ɛbɛhyia wo yie. Ɛsiane sɛ 31st yɛde apɛsire kɛseɛ ɛba Kumasi Jubilee Park. 31st ya. 31st ya. Mfa wɔn ahokyere wei nsa nkɔwura 2020. Oh, dabi, dabi. Ɛnna wonim biribi. 31st wei deɛ megyina mu life and colored mesrɛ wo anything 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 ɛwɔ sɛ nyame no ɔgye me nyame abasa no nyame abasa no ɛnyɛ tia sɛ ɛgye nkurɔfoɔ bi no ɛwɔ sɛ kyinkyin atwa me nso ɛtumi gye me awieɛ mmerɛ de kɔ 2020 ah na mabrɛ Kwaku wo deɛ gye wei gye wei na memfa nhwɛ akwadaa no akwadaa no yareɛ no ara na ɛha me nka me koraa nka menyɛ Oh, ama ya menyɛ sa. Soma me, soma me. Gyina hɔ, gyina ha. Soma me magye. Wagye nso. Ɔsɔ, sɛsi a wɔmmerɛ fie kɔ odi w'akyi. Di n'akyi na mokɔ asɔre no. Mekɔ asɔre na mekɔ asɔre sɛdeɛ ɛnna me ne wo me ne wo kɔ sɛsi akora me ne wo bɛkɔ. Kɔ. Eti Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo. Ye! Ye! Frɛ me ne yɛnkɔ AP asɔre. sir! Agye wɔ nsam. Wadi agye me nsam oo! Agye me nsam. Ah, agye me nsam, agye me kotodwe, agye me. Eti, wo deɛ wonim. Mɛba asɔre. Mɛba asɔre. So ase 31st night. 31st night. Ɛwɔ Jubilee Park. Kumasi Jubilee Park. Kumasi Jubilee Park. Iron Boy. Iron Boy. Wogyina mu. Ɔkatakyie no. Ɛnhyɛ wo ho a ɔse. Ɔsɔ na awie mpaebɔ bi ani hɔ. Dabi. Ma ne ndi w'akyi. Nti mepatwɔ ne meda sɛ wodeɛ yɛbɛhyia. Ɔsɔ Nyame nhyira wo. Ama mɛnyɛ mistake. Nyame nhyira wo. Yɛbɛba yɛbɛba. Anything anything. Cash. Deɛ Onyame ahyira no. Hwɛ saa sika wei ho nti wahu. Woanhwɛ ebɛtumi agyina so ama yɛawareɛ. Na mekɔ mapake me nneɛma si dan mu. Ɔso yɛnkɔ. Ɔso yɛnkɔ. Maanyɛ ɔsan kɔ sika wei. Hey! Te sɛ papa yi Nyame na asoma no. Nyame na asoma papa yi iron boy. Sɛ wei mmerɛ ɔma gyeɛ yi. Ah! Papa Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo 31st night. 31st night. Kumasi Jubilee Park. Mesi ɛbɛ gye mo nsam.